Santemante mo yenko hwe wono manu aduane ema enkwada wokọ aban school ahodo amachi school feeding caterers na bebo so mentem ni na oso wode won pan ene won tire nyina butu ho no ma wate atwenti wanye adwuma no ebiem nanso ya ma ne bofo ye wo love news no wo motimi akopie mo e wo state experimental ye no e wo ayija ena afa ayija cluster schools no kohwe no koye no ko no se caterers ni bi enu aduane ema nkwada no na wabo ansama no se ya ma ne bofo wa Santemante mu eko apro ewusuku ahodo mu ekoko hunu se womo a enu aduane a eka school feeding program no ho no womo ahye wadwuma ase woko school bi ti se state experimental ene eja class of schools a adesuafo womo wo honom ukuada onya aduane ediye nenso mpanimfo a eda womo a ede wadwuma agu honom ate atua ano ekiremu a enya ade ekoso no eha womo kra bese bosumi nie ene wode wadwuma no egu honom a wode to aban anim se wonsika kakam no wonfama womo na sika wode enu aduane ema emofra no so wonfa bi enka ho pani ba ko a woda womo a enu aduane ya no eye Dorothy Forisapon no chirimu se womo a ahye aduane no ano ase no woni mu mpanimfo bi a womo de wogidi yese wode wonsika ama womo enti ena wono aduane ede ama esukufo yi a etua wote ye no wonfa won ho anhye bi. I see, but the whole Ashanti region who two people among aduane no. Not just say 1 out of thousands. Na miankasa me ne ba ko kasa no say ono de owo bi nsini e mo kakra wo ho a say nti o ma ne nsay nti e wo so onu ama nkwala no so omusu nti ombenu ama omo na me mpo mi say na say omusika mbe na omusu enye hwe but ni ayestre ne say en campaigning for no betie ma no e free say omoso kan ho bi na MPP wo power na se omo kwa ahoyehia mu sei na mo se omo nkonu a na che se mo pese ye de ye ko 3 times and zamotio because ye wo 3rd term last year ho a e wo se omutua ena omuntua ye ena ya be ye first term second term ni e keka wa ye 3 times o enu kra mu nim time amudu betua sa 3rd term nti se ni omo ni caterers ne kono enye ena omo mma down so meka reasons why sa sika na cha na bibisa na mum hunahuna ye be school